shofo nyina ha ema matena se e de ba Ashtown online TV ni radio so abo no miensa ye mai mu nsem ne de besom mo se kasebo nsem no de bedi makotene pa ni nsemfo ani bini ye nua ba bia wo ye adwuma wo Despite Group of Company me Vim lady ni nsem bi odi abetu dwane se 1 million voter ayira wo NDC mu no entem didi omudi no entimi nsamfasa vote no emmabio wo asante mantemu enkra yensa kan free one say a doctor for be say aduonu 20 ene nurses oha ena nya yare coronavirus ibi wo asante mantemu ona eno arehosama yensa kan ne say eye aduakesie bi ebu atoka bi so ama abrante na to ananam wonsiedo opanyina oda Ghana Medical Association ano ewo asante mantemu e de abetu dwa say a doctor for ne a nurses for ehunu amane ewo PPE sensa no enti omampanyi entwa na ni behwe won nsem we ne afoforo pi na mobeti kasie akenkan fo mobeti ani wo me nana abna agemai me ni menua bema odehye ba kofi akuoko kasie twa no fa abelfo tenten fidie kasie so me kire internet oko Facebook ayedemu live Ashtown TV oko YouTube Twitter Instagram e won so say ayedemu live e wo honom ye kya ye ho aba ye ba ye de kasie ni ntwemu ebebremu Senyina ebeka ya encheye ena yare bibema ni muso ewo oman mu metre coronavirus we nam so me de nhye ene mrebi totototo ya so we na ye maame ma omo ye nyuma nketenkete de omade srade ni sunkoto omampanyen nim se omo sro no omo hie sika kakra ombesa de ahye omadwuma asibiem omampanyen de ose yoyo enei sika na bedu na sika ni bedu yin so emre da ho ni se wunkita 10 number enya ade se ye de sika yi be ma enti Ashtown sem trefo mu gu monten su ko bisa manfo se sika na aba no ebeboa wo mo ena no nkoda nchempo 10 number na wo bisa no enu so ehu hia na ye nkwhye se de esikoye me pa cha me su afra me amenya akon me pa cho so hu ye ha no pe dia eyeboko me pese me bisa so wati bibia for mampanyi loan na odema ema na ye adwuma no me pa cha mate na ti amate no se be den na ye wodwa yisu no ye nsa kan bi ena omo setin number me su ko ye bi me de ama enti se be ya ye nsa be kan ena me nso ye hwehwe okay na mpa chumbe se me bi so ye mfa ne se wonsa kan se eske wonsa kan e betimi aboa wo me nsa kan de be boa me matimi de aye adwuma yi penso e frema abna kirewa me fraja achi amoti nja achi so we do we ha no pay e boko e omampanyi sika na wode abasa ye nfa ma ye ma mi jomfo no mo ye small business eni e pesi ye bisa se ebeboa e fa cha ebeboa pa o kan besi de enti ebeboa ne se unni se jomfo mai ye ni sika eni e de ye adwuma no ena even se eni ma no kra nso wo koto na sika ne mu nyedua untumi enti aban ma ye eso ya asene kakra ebeboa ye ema ye nso ye ho aha ye kakra ana se sense no ya almost before so beji scam e just o kita 10 number and so eye so was o mo 10 number na so me di scan na ebeboa kire se before say o ba 10 no kra no ba kwa akoye na ye would the voters ID na yeko voters ID card no won bibia wo so ena na nso nipa bone se wa amfasa wa nya ne information ni nyina me se se ameti ha bi apata ekura nya me dia me han e kanti me firi dwai mu wo ba nso apata na betu mi nti wo ba no matu me bi me ko me information he fa na wo kwaje no wonya information wo ba bia enti wo de tin no number no eba ese no so na ya nyina enya dia ebeboa ya me yetumi atua efisa me kai so mampanyi ne kofo penso no ebi GB wo mantua na me se ne wo ehefa na ko hu no hu nipa no ba bia enti ye de tin no ba dia eno beboa ma yenya information no ba bia bedwane akobia ye ba hwe kira kwan na ya watumi agisika no enke yesra ban se ye ne aye ni tin number ne bi no anka wo moa ye yenso ntimi nya bosia ne bi yemfa nya adwuma
onye nipa nyina ne timinya tin number ne bi Ghana card ne de timinya bi na so tin number de nye bi tisira ne yesra ban so mo aye ne nso timinya bi fanya adwuma enya bosia fanya adwuma ne nse yenya no mo so de card da no mo se kwaje aban sika no so futu be na ade mo e be sra mo se obi a mo ne ho moden se obeye adwuma e de atu aka no because aban de wo de ne ka ono aban no ono se bi obosia na obo e na ode aboa o man no nti ese wo a wo de aban ka no ese otimi tua ne kakra na otimi tua free ho asa na wanya bi na so de aye adwuma Kokurantumi odene ho kabian kabi onimonyamfo coronavirus a ne din ehya adakam eye COVID-19 enche bia no obetena yaman yi mu na oba no no nko aso ahweso ama one no ofa se lockdown eka ho ebaaye enam so ema omampanyin de nhye ahodo egu yeso se oman na enei no omampanyin de na no desem atudwa na no na wo kire se yare ni aba betena ne senti no etwase ye hwe na enhyehyɛ ya ye de gu akwam eye nhye ahodo no ye yi no maako Omampanyin ehyaase ebiebie esoma hodo na afi susuku ahodo na yete ye ho gu monten so kobisa empanyifo na omanfo se saa enhye ye omampanyin de to yesu enche obesa abekasa no ode bodasi na ode kan ono so omie anase emane mie yenkohwe se de enkomo no esikoe. Yeah, for me, for my advice, yeah, and let me say my opinion is also I'm trying due to the fact that it's increasing rates like high, so on the metro, so they have to hold on for now as compared to the border opening because for now, like the rates are equal high, so I'm mobile and I be border for now. The rates will be very more distant, and which will affect us. Maybe the lockdown might even come down again. So, to my advice, I think that let's hold on for now because although it will have negative impact on our businesses, but I think that for now, you handle all costs because when we open the border, both outsiders will come, and we. Ewe adeshimama yenyina border sinsensem yi so na yentwa ye homra ye ba ye beto aso yakosum obi bia kwaba edeba Ashtown radio so afi ensem foforo no enie anka yehu ye anka oman de anka wo hwe obaba na onyini du ne mpanyin fie so na eduru bra ono so ebedidi ama obi adi a anka ye nmonyam hye na emom emprewanyin san de empanyinfo pam no ko achiri ukopiem ewo mfinfin mantem central regional enkra efri ho ba ne se efri January bosome edebepim May bosome ni mu no emprewanyin san mako empemiensa oha ne aduokron wotwe 3198 ena bepiem ewo mantam ni mu eno na mpanyinfo kire se wo hwehwem ko akira emema wo hye maiwa yinsen eya adrabafo a wakoye won dwuma ahodo won sales kakra wanya no no de abeda adam mo front totofi we na wahye won yinsen afen so afuomfo mekire akuafo wakotu ne board ye ne banche ene empusu na wode beba bebo enkwan aye aduane adie no no de akoma mbai no de adadan won de ahye won yinsen na de ebufu wo mu kura ne se akyerɛkyerɛfo a abanya pa won se won konkurase ahodo na won kɔ kyerɛ mmɔfra ya de ne won kyerɛ won se bi won kyerɛ won nyansa no akyerɛkyerɛfo ye ne Bridget da bɛ na ba bɛsi ne mama me da bɛ na bɛ konsuo mama me wobɛhu asɛ moen na wanyem wo ɛno ɛna ɔpanyina a ɔda apomuden aso ɛyɛ so ɛwɔ akumfi mɛkyerɛ Madam Lydia Akwa ɛkyerɛ sɛ saa nneɛma ya nkɔfoɔ eye abofu papa ɛyɛ abotesɛm ite wɔ sɛ mpanyinfoɔ hwɛ na wɔde wɔn nan si fam na wɔsi ano kwan ɔde saa nsɛm yi atu dwa wɔ abra na ɔne mmabunu no ɛkasa ɛwɔ dwumadi a National Youth Authority ɛne mantam no mu ntotoyɛ ba so badwa ahyiaeɛ na wɔne mmabunu no ɛtwetwe nkɔmmɔ na ɔde saa asɛm yi atu dwa ɛno na wɔbɛwie no ɔkyerɛ sɛ mmabunu no hwɛ wɔn ho yie papa efisɛ sɛ yi mprewanyinsɛn kora afiri hɔ a wɔahwɛ abosome nnum ntam mprewanyinsɛn 3198 ɛna apiem wɔhwɛ wɔn ho yie efisɛ yadeɛ aba yadeɛ wɔ hɔ HIV/AIDS wɔ hɔ baba so dwiba ɛne ahodoɔ eti wɔhwɛ wɔn ho yie ɛwɔ yadeɛ ho enchaye ene betu ojo se osuafo wo hwe yapomudin osaye mrahye bedwani wo Doma Central
Honorable Ajimakweku Menu enya eye COVID-19 we betu oja mamanfo bobo ho ema nchem nyema bi sa bene na mfremo mu se yesi oboa papa na enya sa yare ni bi ena no da mampanyi kasemu mampanyi wie no de tu ja se eye no kre Honorable Ajimakweku Menu wenya sa yare yi bi we nam so ema manfo aye yenya ba bia woda despite group of company we ye adwuma wo me che vim lady o medi na tem so your true for or your concern one can no cre omra bonte me patcho efi se wano na bre betu oja se papa enya yare bi no obeka se omoboa papa ni nya yare ni bi e na atem didi do medi maami bi we na enra de maami so abeyi ano ni nsem ode betu oja ne se enya ade se o be patcho no o be sesa na agenda se papa no wo boa we nya onya yare ni bi no nso beka se we nya yare ni bi na emo bra ono ne te se papa ne nya yare ni bi no okọ papa ne na se ko bisa no papa ne nsem ode tu oja ne se omo boa wonya bi na emo mo yare diabetes mi che si che yare eno na ama ese no dodo nkakra wo je na ho me eno nche se wenya coronavirus enti de papa ne kan no eno no de tu oja na o se atem de di e kwaso no bia anya ne ya se NDC fo na tu omu wagum no mu di na tem na no de obeka tu omu se eya atem de di omu di no eni osebo omu bose e wo papa ne yare no enti mi mfa 1 million voter ayura no ensa amre omu biem na o se ka tu omu se e coronavirus yare no ampa e wo ho no mampanyi hye obia se wo se obia e bo no ho ban wunia wo se oto hand sanitizer eno na nche no e wo se wo sa di nose mask esa hye wani enti wo ka tu omu o manya 2 Ghana cedi edi ato eye credit aye band di na tem ne se so mu nim nyansa o mu fa se 2 Ghana cedis no a mo di ato band edi di na tem o fa nkoto face mask na yare no e wo ho ampa a doctor fo a wo Asante Mantam mu e de adesre e fa won panyin a woda Ghana Medical Association ano Dr. Paakwasi Bedu eso se onfanto omampanyin na nado danko akufo do anim se PPE is ahodo o mekire enema a doctor fo de bo won ho ban e de kutia yare coronavirus no enwa ye den papa e wo mantam ni mu akwakwasi se a doctor fo ne a nurse fo ahodo e na etu wo mo ankasa botom sika e de ato PPE is ahodo na wo sa de aye adwuma abra aban ahye se yenche sa PPE si emma apomuden aso ye no nyina free no omo de eche se wo mutu omo botom sika e no omo de ato eno na opanyin e kire se saa de yinti ena nam so ama yare coronavirus yi e bunkama fa Asante Mantam so efri se a doctor fo no e to ombotom sika na wo de ato PPE de a ene na entwa yi na ono krampo no o kan hunu se o mampanyin ate trust fund bi a wo de sika foto bi atum se ye mfa hwe ne fa nkuntia yade yi na on kai krampo no o se o kai se sika 50 billion ena mpanyinfo kire se eda saa foto nim na ene saa sika no e wo hen sika no afanye a empanyinfo ese hwe se a doctor fo na ensan to ombotom sika na won san fantu omoka abra sika ya aban asha ma o se enfa ma omokrampo sika ne meduru sika no meduru ye enso ye hwe se a doctor fo ne a nurse fo ensan fo ombotom sika ensan to PPEs ahodo etu no de o de adesre e to mampanyin anim se ontwa nani emehwe Asante Mantam na onfa ne hunje sa PPEs ni chenim efi se enkofo eye no bukata ewo sa bia ye ho National Health Insurance Authority nipa mako 7 ena enya saa yare kodie wo we bi samanfo beka ya encheye ena opanyin pa woda no e Dr. Lydia Selby wane ni CEO for update etam sikatwitwidie ede koma ye COVID-19 trust fund we be ma enkrofo tu o manugu wo mo so titi wa doctor for e ka cho mo se mudi hospital bebreka muntuaye na se monya sika sa akoye sa akodonate amasa COVID-19 trust fund yidia e no momfa omusika mromo e mebeye ensem bebre e wo man mu na betoja se opanyin na oda no Dr. Lydia Selby woni ni CEO for nipa mako 7 akote sa yare kodie wo we bi we si e wo mra ma me friend Dr. Lydia Selby wodi ni 60th birthday ene ma mpanyinfo akese ne ekuku danfo ko ho ekosra no koboa ne mani di sa party na se na maami ti sa yare no maami ti sa yare no so anso ho a ono so di ba adwuma mu di besra ye ni mpanyinfo no mu di dade kuoku anu wo sa adwuma mu a sa abra me ka sei eye mpanyinfo ahye se wa wo ye adwuma wo ho
se wote nka se honam dodo wuti pa wo baby nko ya tenafie e na afen so mo nsa ma afoforo kwan mo mewura adwuma nimu efise nipa maako 7 e na enya bi enti o mpese o mo ba afoforo a o mo wo ho ban enti se wo ba ho a wunya kwan enrem e na wo nso a wo ho no se wo hu se bia honam baby dodo a entempara from numbers no na ko ho na kwaje ayareshe efise o mu ntimi ntina se e ma sa yare ko de wo we emeti atese ema mese adwuma wofo nyina ensem se we no eniema we ne ebedi akire de be se si akire bia no ye be sa de abre ya hwefo wo asante mantem kroye mu ena okopie mu ayare sabe aye friend se Kwame Nkrumah teaching hospital Kwame Nkrumah Konfanochi teaching hospital eho ena a doctor fo a wo ho a won dodo be se 20 ena afi nurses oha enchiremu kire se yare coronavirus yi wanya bi ene sen Dr. Pakwasi Bedu a oye bedwamni edema Ghana Medical Association edema mantam yi kire se a doctor fuei se yi doctor ni ba ku bia nurses be se enum ene ka ne ho na se ono de obetimi de ne se ne bo aka no pi se a doctor for mako 20 ene nya yare yi bi na se a doctor for 20 enya bi na se doctor ni ba ku bia ne nurse enum ene ye adwuma emom ye nya fa nurses ahodo a wanya yare ni bi dodo embetu dwa na emom se ohwe ne ma ni de a se doctor ni ba ku bia ne nurse ni num eye adwuma na kire se a doctor for 20 ya wanya yare bi wone won ho kafo nurse for oha ena enya yare ni bi ni nyina ne se saa yade a abesi mantam ni mu no a doctor foe ena de omotom ska eto PPEs eno nam so ma sese sika no kra ebi mabio no de ato etitia na ote yade no eti wo sre omampanyin na nado dan kwakufodo se ontwa nani na omehwe wo fi se omu afen na yade yi enso ebu nkamfa mantam yi so ene sen sese a doctor fo a wonim de ene a nurse fo a wonim de a wo hwe yade no omu nyina nso na sabi ye quarantine wo mu yi yes quarantine wo mu na omo mbeba be ko yade nso ne ye chi omu nyina agu dam na yade no ye be ye ne den na etumi afri mantam ni mu eti osro mampanyi se enche wode a doctor fo ahodo a wanya yade bi wo man mu nyina ba betodwa eti Ghana mampanyi efa ne nan ensi fom yentu fa ne yenko asante mantam ara husama yensa aka afri woni se eya abrantie bi efra na Alhaji a wo twi taxi ne car number ne AW 724814 akoshia ni nkwenhye wuo eba ne sei eye anra de ya ensubrantem bi to wasante mantem ne se krachi idu ya asante mantem school bi ya friend asante man wadu woni nsuo na no ode no ye na agin se obepake nanka wagina wakaka se nsuo na no tia nanka wasa atoa na kwantu so we na fofia anto ata abra brante egina ne kai ya se edua kese bi esi school ye nim edua nso wo so ana ewo so ena edua ibu ye beto kai so a abrante nam so ahwere no nkwa emra edua ni buto kai no so no kromofo ne ye omagin se nko mbe ya agya brante nkwa omo ye omo ntimi ntimra ye posifo eba ho omo betwitwa ye omo yi abrante na abrante na to na nam onse do ya sa abra me ka sei aposifo abemu emu ni so de kɔ akwɔhye mortuary a omo ye nhwehwemu ye bedi sansem we ye de besi bia no ye besa de abre ahwefo ewe ahwefo ye nyina ahwehusem yi so ne ntwa ye homra ye ba ye besa ato aso Yama ya shafo nyina kwaba esa mama tena sibiem aha ene brebe makwan emeye de kase ye de beso mu no AC na benei ene de ensensem asisi o nyasam ketwa sem asipa se wo kaye nche ene beto oja se ye honorable ajuma kwaku menu enya coronavirus anche ene ensem sabe ne na mframa mu se omoboa papa ni nyaaye ene omampanyin so besi ni pi se ampa papa na nya yare na sansem e bekọ so se papa ni nya yare nyina ebi no sa na yenua ba oda despite group of company vim lady ene betroye se se atem didi bebre akoso medi ma me na tem so me pa acho wo ye otrofo edi be ntina papa na nya yare ni bi no bedada Ghana for se papa ni nya ebi ene ono so se won pa acho ne empa acho china efi se papa no ne ka so wo nya ebi enti se papa ni so wo nya ono ode no so wo nya ya won de obeda ka se papa na nya nanai me sansem we no on se asase me dikan ka kire se Ghana ye mpanyimfo na nkasa no sabi unhu de ha wo mo efri se osoafo a wo hwa apomudin so
a wotu omanfo say ya obi a wanya yade ni bibia yenka ne men ho na afesu wanya yade ni bia bɔ ho da roma afoforo hu say yade ne wo ho no afe wo nya yade ni bia wo pese odo husie na me enkomre nyina me de sobo no bɛbɔ ne omanpanyini me de sobo no bɛbɔ soafo ne omanpanyini efi say omo communication aha kra che say omo communication enka efi say edi kan papa na ba bonten aba be ka say onyare na afi omanpanyin so abeka say papa na yare nti omo mienu hwan de ne ye engineer debi enye papa ne ba yo yesi vim lady wono no na frɛ papa no na papa ne ka say no ho na dodo no wonya coronavirus bia yensem twerefo adwuma yeyi amanfo se ye akonkonsafo eye no korɛ ye konkonsa na ye di no eye professional konkonsa ya je ho certificate vim lady asema all kano sebi oyensem twereni oye konkonsa ni se onte ya onka ɛna utie vim nkyire eninkyire mu a ɔma na ɔkyerɛ sɛ onya hint bi free papa ne nkyɛn sɛ enkɔfo ɛbɔ na chi sɛ ɔyare nti wɔn bɛkonje no sɛ de me ka ate ase o eti sɛ vim aba abɔnten abɛka sɛ papa ne nyare a o problem ne sɛn atem didie ne free o de empo so aba bɛka sɛ papa ne nyare na afɛ o mampanyin sɛ papa no ɔyare a enya seda ne ɛda nyame wɔse NDC fo no ɔmo aso na bedi sɛ adwuma no ɔn sɛ ɔman Ghana no de ɛho hia na ɛso sɛ yɛhwɛ ne yɛ no yɛnhwɛ so nyew they say the coronavirus no abɛyɛ amanyɔsɛm ɛna yɛ play no ɔman Ghana mu they say vim lady asɛm a okay me foa no so saa 1 million vote ya ayire ya mani abrɛ mu amudi na tem empo sɛ Ghana ɔman Ghana yɛ minister for health enya coronavirus a ɛnya nim gu asesɛm na ana sɛ ɛnya awerɛhosɛm kra de ma ɔman no na mo sɛ gya baabi edi nsɛmtwerɛni a ɔbɛka asɛm no mo di na tem na mu atemnide na mudi no e de 1 million vote be abeka mo wana o scan no mudi ato bundle na mudi di na tam fa nkoto face mask me ma me so na ka na asem say asem ba say ya si proye bia no sinifie no ka nko asem kyerɛw obi tinifie no atwe ne phone papa no type sabi nsɛmhunu na de abeto social media no odi obi a oye public figure atem enso be komkwa na say nipa ekura sabi de onuma adie kura ewu onya hwew coronavirus nsensem ya ise obepie mu asante mantemu a doctor fo ne a nurse fo a aban ahye won bo se PPEs ahodo ye mfa nche omo kwa no se ye se eton amom ye ton amom na me de me kra ene me nkwa eto ho ama oman Ghana no me na me se eto me botom sika esa de eto enema me sa de ahyehye me ho de akotia yade no se ukopie mu Nuguchi Memorial Hospital a omo ya contact tracing no say omo nyina so ma fo mo adwen every say sa tax relief no man panyin ka say o de amomo no ebesi ne scanning my 50% bonus your man panyin say o de ma frontliners no besi na me no ka say scanning my no omo wi omo sa de mbotom sika asa to PPEs na sebi o man Ghana yade ya yesi ya kunyi ewen mesenche kwa papa bi omo so ya Accra hospital omo ya omo twi ambulance no ono so de betu dwa say sa nose mask sanitizer ni nyina omo esika brains omo si ntu omo ka na omo ko face ka wan fa na omo de ato sa ne ma na use enso aba se yesi aban de aba free se ye nche ma omo nyina free na me hu ne niam mienu is either say aban fa mai hwe yate COVID-19 trust fund asika dem bebro be 50 billion se esika na fa hen e wo se omampanyin ba no be yi ano hwe ebetumi aba se omampanyin fa PPEs ne nkoye ana se omampanyin de otenkan no nim se PPEs na bedro enso mpanyinfo na tena so e na wo ton ya man so would near so NDC no NPP a one family NDC ni se fa we Oman Ghana e asem o they say a doctor for you na ewu asante mantem a doctor for makomako 20 na de wa hwe se confirm no chinkwa doctor for 20 ene nurse for oha enya bia ene Oman Ghana se yawu omo ko yade nyina na yese quarantine wo say yare yes quarantine wo mu nyina they say health minister ya quarantine no a doctor for ya quarantine ene enche Oman Ghana in some trafo in be quarantine mama ya oda National Health Insurance Authority Dr. Lydia Selby ono se so ate yare yi obete obi yare aba sa time no ko di birthday Oman Ghana oba abrewa when the 60 years a pe koku ne fanta bi ne fama na nom no monjojo o mabodwuse mu
Ode semeweto party ene na party no kra me nyi se so mo bo mo ban so mo use sanitizer so mo ye de wo to party wo nwia wo mma wo nananom mu ntwanhia na ma mo nya fe na wa frefre mpanyifo ense se wate yare no so anso ho a wasade akosa na adwuma mu fo ode be ma won ama sa abraye ka se wuntimi nwe adwuma mu wa bonte wuntimi nwe o che se nyame adoma ochena MPP for omo primary elections ni nyina yade na na yekotie yo yade na ene yekwakotie yare nye se be free ha Debi na se ya osoafo ohwe apomuden so mu a yade ya che no adokotafo a ohwe okon yade nyina yade echeche wo mo ene se o man Ghana ewu a na ebewu efise yade kwa na ekosoro enye na adwen se eti abafo wo mu omo bu am yakon yade nso omo so na etete yade no omo anso ena etete yade no hwan na behwe ye na mede nyame asese ye man panyini enya ntibi nanso borders ne de e ka me nkonkwan na nkama ne bie ni sesei efise suku ya bie kurampo na asem da ho e sei asua focus sua ade 4 hours 4 hours ade papa ben na akwa kire na mpo me de omo amesu omo kurampo ye nnuanom omo private schools ya tutu mu ikura sika ya di twi a kyerkyerefo kakura ho ayede ese omo konya sika we nom da koto PPs ama kyerkyerefo ene ya schoolfo nso on say ensem kyerefo mo multimedia ye nnuanom ensem kyerefo mo multimedia ese abeto gya say emunum na ena ate yade ni bi ama say ebi mo crash ase de omo ho ba bonten say yade ne wo ho nokore enso still Ghana fo ni be say enya nokore me say ene me take me ba papa bi tie twe before say car nsu betu no mo security o che say mo nyina mo use sa note max papa ni nse bio driver no kwa ka kire papa ni se papa ni nse be hwa tem didi obeto no ho odi na tem didi kopem time we si free care obeto no ho amanfo nim se yade ne eni ho nanso bisa ho se empo heaven ni ho a na che se kodi bone se odi ye se yade aba ujindi se yade na ba odi ne se bon ho ba e se oji achi ni se yade count ho na wu make us ekra bia okra wo nana no nyina tupata obi ani wo nche omo wo hwe no ho kro niska enye wo na bewu niska nanso access sei no oman Ghana ye nyina ye de ani di covid-19 achi ugo pemo finfin mantemu a emayo antotofe wa omo ho emako 3198 ena anyi sen o manyanyam na bisase ho na anyanyam wo mu adrovafo akuafo ene akyerkyerefo na me de emabufu kwa ne se o teacher ni a wo wako suku akoji certificate na ban se ko na ko kyera abofra nyansa no okoye a wo nyam no lockdown yimu no monyam o ma na se den na nsen mu every January e de be pim May na kyese yade yi ba ye o mampanyin de nhye to yesu ya kyese o mampanyin si entena fie to mo so quarantine wo mu quarantine wo mu na ka driver ni wakoye adwuma wanya sales kakra then omuti school mu kro mo nyam na ya be fie se ye mre fie metena fie medi ahome ene wo mu nyam awarefo krampo ma aware ahye ka wa krampo lockdown yi mu o ma bo mo ho ban kakra na school ni o kyerkyere ni a wo kyere school ni ade na wo de okay de kuani kura de fa ne se driver ni de sebi onim nyansa na wo teacher ni a wako school aduru akire make us ekura bia ya graduate university training college aban se ko ne ko kyera abofra nyansa no o nyam abofra no na be de na abofra ekura mpo wanya buo bi di ama na nkora mako 3000 ene akiri manyanyam abofra nyina abrenso aka mofra 3000 ni akiri make us ekura bi obi wo hono ma oye ne maami nyine ne papa nyina ni daso e say wanyam no wa hye ne nyinsen ebia JHS no wo SHS no wo ise abofre obede na nsa akona o hye ni nyinsen kwa wo charge ankeye obi wo wa hye wo ewie no ase ma waduro se ginnum wu eno ne asem no ise o cheche ni ya wa hye onyinsen e mofa na nkasa nso ebi nim nyansa teacher ni a ya posting ni so o mekere wade anyem eno wo twempana na wo so wapene na wo misa ho se ebedru baby sika ahia no de be ma wo teacher ni a ono ote akurasi ahia no de be ma make us say ebia ne maame enya 2 cedis kwa ma ne dey na o cheche ni so be ma 5 cedis bra na ko de bisa ho se edidi da na yo enye didi preko ene o ma 5 Ghana bisa se enche ye posting ye yini free baby o wo sese ni e de no ko baby fufura 5 Ghana no be se nya bio e say oba na asa be kan ho yo oba e na be kan onko 5 Ghana krampo e ho odin ma na sankofo ni nyina o se nyame ehwe na coronavirus chichi wo mu nyina no mu from mai me say enu anwumare ho se ma mete
Sa branti bi e friend alaji edua ko bu ato ne car so wa santeman he ya so ame ama branti yi ebra asem ni si ye no medi akire kakra na enchiremu a menya ye no se sa na tie de a na chese abranti na eye ni wu efri se ensuo to se ensuo ato se ensuo to na driver ni a wote wo kem untumi no avi nkofie osinsuo to ntime pake no ma bie me car boot no ma kwa akotena boot na ase na ensuo ne tie amasa to ma kwantu so na be de kura na wungu o de because o hwe de se de car ni si ye na baby ananchiremu ne chese otena ho so na ayamo a chese nka otena car ni mu ebia nka pra kakra bi na nka ne ho be ye de ne ho edua ne be keka no nanso what se me kotena boot na nya car no nko ne edua ne se no ase electric wires wo ho nyina tie se no aton se omudum light omedum emre so omu se bia na to mo fo ne o madwen se ke bi o mbeje ne nkwa omo ye time omo free police for bedru wo omo di chainsaw betwitwa yi tin se waye nyame dia ewe ahwefo dodo akonwa yentena so nche aha na berebe ma kwan ama ye de no miensa kase ebo ayensa kan ya bobo ano no nyina ebesie kase ebo ye twa ye ho ewo wiase afa na nyina wa ba fontentam video so ye dem live ewo Facebook, Twitter, Instagram, YouTube edin no Ashtown TV subscribe ye na yen fan sempa embrew ewo biam ya hodo a mowo medin de odehye Kofi Ekuoku meni menua ba nana abna ajimai ye da mo ase ne hwa ahenema yakramo